abusuafo, adeɛ kye adeɛ sɛ nyinaa, yɛ man Ghana mu hanom sei, na nsɛm dodoɔ no ara na ɛreba abɔnten so. Aberɛ a wɔhu sɛ Ɔhemmaa Akyi Ama gye Makum dwa sei, na ɛwɔ sɛ wo nso wotumi pɛ ɛyɛ tea bi na wode si wo nkyɛn, pɛ kafe bi, pɛ Lipton, pɛ Milo bi a kyerɛ sɛ milk atwam na ɛndeɛ fɛ fɛ tena wo nkyɛn wɔ hɔnom na sipe no kakrankra na tie me nsɛm yi a mede reba abɛto mmɔnten so yi. Ɛyɛ abranteɛ bi a ɔwɔ 35 years, n'ani afi, barima animuonyamfoɔ paa, ne ho ɔfɛ yie paa. Na nsɛm no baa mmɔnten so, nsɛm no nkyerɛmu nyinaa ne sɛ, ɛyɛ adeɛ a maame bi a n'apɔnkye ayɛ la na maame no sɛ obi a ɔbɛhu apɔnkye no biara no, ɔbɛma saa onikorɔ no ɛyɛ 70 Ghana cedis. Na ɛnam so maa abranteɛ yi huu sɛ apɔnkye yi nenanenam hɔ na ɔdi apɔnkye yi akyi ama abranteɛ no afa so ahwere ne kra. Na abusuafoɔ, ɛndɛ me ne wo kasa yi, nsɛm yi aba abɛyɛ hee ɛwɔ yɛ man Ghana mu hanom sei. Na me menhyɛ da nte aseɛ sɛ apɔnkye no a abranteɛ no rekɔ akɔkye no no, sɛ ɛyɛ apɔnkye paa a, na ɛba ne sɛn na like I don't think far, I don't take madness. Nti ne saa a wontie asɛm no ɛnsisi so yie wɔ m'adwene mu no, me ankasa me papa yɛ Prophet Eric Antwi wɔ me nkyɛn wɔ hanom sei, me ne no bɛtwetwe nkɔmmɔ de afa ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛhu sɛ sɛ ɛyɛ apɔnkye no paa anaasɛ maame no ankasa no wahu lie no ɛhɛn. Enti twɛn me bere a metwa me ho simma meba a yɛde nkɔmmɔtwetwe no bɛhyehyɛ so. Meda wo ase sɛ wogye mmerɛ twɛn me ma mekɔ baeɛ. Me papa wɔ ha no sɛ mensɛ mmerɛ ma mentwe mmɛn no na yɛmfa nkɔmmɔtwetwe no nhyehyɛ so. Papa mma w'akwaaba. Ɛyɛ ɔsoro. Biribi abɔ kɔɔ deɛ. Nyame adom. Abusuafoɔ no ho yɛ. Ayɛ sɛ Tamalefoɔ akpele. Thank you. Ɛyɛ den. Ɛyɛ den, mu ɔden. Ɛnyɛ ɔmo kurom aduane. Oh, okay. Papa, ndɛ nsɛm bi regye tenene wɔ yɛn man Ghana mu hanom. Sɛ aberanteɛ bi wɔ 35 years na aberanteɛ yi, maame bi a n'apɔnkye ayɛ la, ɔsɛ obi a obehu apɔnkye no bi a, ɔma no 70 Ghana cedis. Aberanteɛ yi hu apɔnkye, ɔkɔ akɔkye apɔnkye no, akɔ akɔtɔ ɛyɛ abula mu awu ama ndɛ me ne wo kasa yi, obi biara redi abobo. Na saa asɛm wei, papa, wogye di sɛ ɛyɛ tra kɛkɛ anaasɛ biribi wɔ mu? Yo, meda ase. Ma menkyia atiefoɔ, na menkyia Attention TV foɔ, na ma menkyia Mister Agyekum nso so aburokyire. Nea meka ne sɛ, ɛnyɛ normal. Ɔho, ɛsɛ aban ma yɛkye maame no instant, anaa kuro hene a ɛwɔ hɔ no, ɔmo yɛ yɛ summons maame no. Adɛn ntia? Yes. Apɔnkye, sunsum no, nipa dane apɔnkye bebree. Okay. So ate aseɛ? Na mete borɔno bi so. Papa bi maa krakye bi adwuma ɛna meka sɛ ɔmɛyɛ ɔyɛ ɔbɛtɔ amena mu. In spiritual ne yɛtu amena dada ɛna yɛde akwaa no baa sɛ ɔmɛtu physically no. Na ohuu ane sɛ light pole ase nso na ɔso ntu na abu na atɔ amanfo fie na egya ato fie no mu. So wate aseɛ? Enti adeɛ na maame no yɛ no ɛyɛ set up ne yɛpɛ akwadaa no dada in spiritually. But ɛneɛ wowɔ apɔnkye ka sɛ ɔnkyere. Bisa sɛ apɔnkye no tɔ nsuo no mu anaa? Yes, apɔnkye no antom. Nti ɔde akwadaa no ayɛ sacrifice dada. Anaa akwadaa no busuani a accept saa adeɛ no. Nti yɛbɛ use maame no apɔnkye no. Ne akwadaa no yɛpɛ no nyɛ apɔnkye no. Yɛ Ghana fo deɛ bɛka sɛ yɛ san. Wei nyɛ san. Wobɛkɔm ne akwadaa no fie nipa yɛ bayifoɔ. Ɛna watɔn no ama maame no. Ɛna maame no nso atua ka na wante no sɛ bayifoɔ baako nko ntumi nwi nipa. Bayifoɔ bi a bɛka sɛ ɔno nko abɛwi nipa no, wabɔ busuo. Yɛtɔn nipa no spare parts. Enti obi bɛfiri bi a kpando kegye bi na wabɛtɔ ne nsa kɔn sei. Obi wabɛtɔ ne ti na ɔde kɔ. Bayifoɔ bia ne wuni right sɛ abayi camp nko abɛwi nipa baako. Nti ɔno ba kɔtɔn no yɛ ama ne bi awe. Oh, okay. Wate ase? Nti adeɛ a wɔn set up na wɔn set up no wɔn sɛ nyame ba bɔ ne ho a si a na wu nkwasi awuo. Nti nea anim ne sɛ atwa sɛ yɛte aseɛ gye tum sɛ ɛnyɛ apɔnkye biara me ba bi kɔ kwawu na ɔba no na ɔde ne nan bɔ apɔnkye. Me menni hɔ bio. Ɔbaa na ne nan no yɛ ne yaa. Ɔsɛ ɔde bɔ no amakye kwawu o kwawu yɛ a ɔde bɔ no amakye. Nti ɔbaeɛ no ne nan no yɛ ne ya honoeɛ. Bisa sɛ adɛn nti na ɔde bɔ apɔnkye kɛkɛ ɔbɔɔ no hyɛ nko ara. I'm wondering. Nti ɔbaa na yɛbɔ mpae maa no no na ne nan ahono no Nyame kasa kyerɛ sɛ mema no nkɔpa kyɛw. Na mebisa sɛ Kwame wokɔ akwawu no, wode wo nan bɔ a biribi. Ɔse daddy, ahomakye na ɛba na apɔnkye da kwan mu ɛna mede me nan bɔɔ no. Ɛna mese yes. Baabi a wode wo nan bɔ apɔnkye no, kaa kwan no ho no, fie no a ɛwɔ hɔ no, ɛyɛ aberewa panin bi. Kɔ na kɔpa no kyɛw. Wow. Na ɔmo fo, ɛnyɛ sɛ dae so o, na ɔmo fo kaa fii ha ɛkɔ Kwawu kɔfa maame no kyɛw. Ɔkɔɔ se me nana, nti waa wode wo nan bɔ me mfe ma me mfe yɛ me ya sei. Asɛm a ɛka mefa sɛ 4 years ni o. Me maa no kɔ Kwawu kɔpa kyɛw. Wakɔgye w'ani wɔ kurom awie. Wonhwɛ so mma fie. Wonhwɛ so mma fie. Ɛna meka sɛ ofiri Kwawu na meka yɛ sɛ ɔkɔ a mɛma nipa nyina nwura fie, ɔno nko ara nyina nwura fie, ɔnyɛ kukuduro no nwura fie. Ɔkɔ maame no hwɛ ne si yɛ ano sereyɛ. Ɔse me maame pa akyɛw. Me nso mekyerɛ sɛ owura fie aberewa bɛdi ka hunu no, ɔno ɔkoto n'anim pa nkyɛw. Ɔne aberewa pa wɔ fie hɔ. Nti ɛba ne sɛ sunsum nsɛm deɛ a, we have so many ways to do things. Nti ɛsɛ kurom hɔ hene no ɛsan mɔ so maame no. Because maame no ɛne ne abɛɛmoa ne fiefoɔ ɛna ɛti mapo ɛna yɛatɔn ne asɛte ko. Ɛne ti na otumi kɔtɔ nsuo mu wɛ. Na sɛ anka apɔnkye no kɔhyɛ nsuo mu because of 70 cedis. Wapɔnkye apue ne yɛpɛ no akyena a, yɛde 70 cedis na ɛto so. Nti no ɔwɔ agye no kuna wie. Nti ɛsɛ kuro hene no ɛsɔre na ɔsan mɔ so maame no. Ɔsan mɔ so na yɛde ne ba ahemfie a, sunsum nyama a ɛhɔ a ɛbɛyɛ. Yɛde adwira bɛgu yaawa mu. Ne yɛde tender stone ato so. Ne yɛka kyerɛ maame no sɛ, sɛ ne ho afidi a na sɛ onim ho hwee de a, yɛde ne si borɔde so ne yɛtam si yaawa no mu a, ɔnkɔ firii. Sɛ yɛampɛ sɛ ɔka ho a, ɔboa ne ho bɛkye no sisi a. But yɛn no yɛnte hwee ase, yɛnnye hwee nni. Ɛne yɛte Ghana, ɛne yɛgye yɛgye tom sɛ bɛyie nni hɔ, ahombɔne nni hɔ, ɛne yɛkɔ no tra saa. Nti yɛbɛkɔ so awu tra saa. Ɛnnɛ yɛwu paa. Ghana youth ɛɛwu, Ghana mmamuwa ɛɛwu, yɛse hwee nni hɔ. Yɛn asɔfoɔ nso na yɛpirikyi sɛ hwee nni hɔ, nti nnipa nnye hwee nni. Nyame koraa bi nni hɔ. Ɛnso yɛte Ghana ha na Brazil, wɔn kɔ celebrate bonsam a Onyame tɔ nsuo sɛ kuro no de gya tutu mu. Nti ade na ɛnyi sunsumsɛm di. Maame, sunsumsɛm wɔ hɔ paa. Yɛka sunsumsɛm a, ɛwɔ hɔ. So ate ase? Akwadaa no nni ani, anka ɔbɛhu sɛ yɛatɔn no. Ɔno yɛpɛ no, nyɛ apɔnkye no. Nti akwadaa no, maame no atɔn no 70 cedis wɔ honhom mu. Yes, abusua no atɔn no 70 cedis ɛwɔ honhom mu. Nti kwan bɛn na yɛbɛfa so yɛn nsa bɛka no? Purom ɔtɔ mu pɛ ɛno ano no. Ɔtɔ mu pɛ a ɛno ano no. Papa mesi a wosi ka sunsum nsɛm obi rehwɛ yɛn ɔse nti ɛneɛ papa wobɛtumi aboa me wɔ sunsum nsɛm a fa wo telephone number to hɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a. Ɛno nti na meka kyerɛ wo sɛ wowɔ hɔ a bɔ wo ho ban. Brɛ odiyifoɔ Akwasi Antwi nkyɛn. Memposa ahaban ma wo na dware. Bɛɛfo hua wo a, ehyia wo a na ne bo afuw na ɔkɔ. Dware, wosi me nnware. Enti me sɛ obi hia me a, me telephone number yɛ 0543 41 91 60. Me next line yɛ 0553 40 14 62. Wofrɛ me amfa a, gya me message, I will get back to you. Enti yɛnnante. Nti yɛnante ndu baabiara nyi nsɛmfo mfa wo na ammɔ apɔnkye. Wodu baabi koraa anadwo wo drive na wodu wɔ sɛ ɔbɔ abɛn papa baako papa mmienu yɛmmɔ ntoa so. Woma mu twitwi seconds seconds bi. Na afei wommɔ abɛn so a wobɛdum light no asɔ saa bɛyɛ mmiɛnsa. Wobɛhu sɛ aboa no ara asɔre na ɔkɔ. Nti sɛ yɛnnim nna a Akristofoɔ no yɛte asase yi so hu sɛ tumi wɔ asase wei so na ɛyɛ adwuma. Enti sɛ yɛntie saa akyerɛkyerɛ wei a, ɛna nipa nso yɛmpa akwankyerɛ mu. Nti maame wei watɔ watɔ bɔyɛ ne dadaada, watua ka. Nti watua ka deɛ, nea ɔpɛ na ɔde no bɛyɛ. Deɛ ɔpɛ na ɔde no bɛyɛ. Ewiase mu a yɛwɔ yi, woreyɛ biribi biara a, ɛyɛ a na woadwene ho mmienu mmienu. Sɛ woakɔ akɔhu aboa bi na wode wo nan pem no kɛkɛ, mɛnhu no sɛ ɔyɛ aboa bi ara kɛkɛ. Nkanka saa mpɔn, apɔnkye no, kraman ne mmoa bi wɔ hɔnom a, you have to be very careful sɛ wo, wo, wo move around them anaasɛ wode wo nneɛma bi bɛhyehyɛ wɔn ne adeadeɛ. Mpakyɛ hwɛ wo ho yie. Yɛntreat mmoa bi te sɛ nnipa nom sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛkwan bɛtumi abue ama yɛn. Abusuafoɔ, ahanom sei ɛyɛ Attention TV. Kae hu sɛ social media platforms no so nyinaa no, yɛbɔ adwuma wadere wadere te sɛ kɔnkɔnba ni agyan aboa no. Enti wobɛ like, wobɛ share na wa comment na wa subscribe to our YouTube channel. Adɔma bi wɔ hɔ bɔ so sɛnea ɛbɛyɛ a biribi biara a yɛde bɛto hɔ no wo na ayɛ kane a wo nsa bɛka. Ɛyɛ adeɛ a wohyia mu abɔnten abɔ me samra ne frɛ me Ɔhemaa Ekyan.